Wo no en dey. Wo nguko furu ne ton. Nguko furu no. Na wo ton. Amani pawe. Na eya ngomutugu. Madam, eya ngomutugu. Ah? Na se wo num se ade ne nya no atogu o. Ai fam ho no mo. Ana wo be se akoko akoton amani pawe. Madam, unni ni panwadempa. Aboa na ewu wo fam ho no ne akoto agu no. Wa be fa ekofo amani pawe, akoton amani pawe. Ye bro say Abiba. Also we yes sadu ya japo obi na monitor wa unime. Ndi ase omamba pa ade na enye na ya to agu no. Wo wa be sesa ekofo